Yamwache mwakwa Badwam TV Badwam so fiada no pen samasi na braso say de bro sa Adom TV Badwam kasia samno edoso ne to ja omu bi ya wobetini eye National Food Buffer Stock Company penifo eye womu a wo supply womu enuane no ene di waba bonten abeyiwa no anu ye ben ya ye de honsam ni chemu no so ebebro ene di Ghana Health Service penifo na esu no ofisa pomodi adwuma yo 42 ene anese fo no de dodo no abu aketem ekọ obi man so ha won wadwen eno ni sembi na no pay medebro Adom TV Badwam kase wo show me live e Facebook/Adom TV say Go TV so a channel no 119 and a DSTV na wa 280 meeting e de afia amankwa tamaklo afia ni de motie so den samni chemu ankasa etie National Food Buffer Stock Company for na afei na brewa yi pomakwan mu a eye food suppliers a won bebo won sesen wo won mabobo ano no watumi ayi won ma no se wode hihia wodo ogu na kwan so na eka bia aban de won no won se tumi aka nanso ni nyina mu no won a enua enuane ne de nti se odogo bi kure no abe kosi se won sa beka won sika no ofiri won anachna Adom TV kase etwaso Omanfo bekaya ekuo a womo ana womo supply nuane ema sukufo ekoda National Food Buffer Stock Company womo office edefa womo esikasem impenifo ewo dwumakunim ede abeto womo manfo yi enim se womo nka womo akoma ento omyem esanse womo ene board no esinkonya ede niema egu akwam se ne womo ebetoto niema yi womo ensan ede tudwa se womo bekosoa ene womo stakeholders ahodo aka bom no makosoa ayedwuma se ne niema bekototin asan aba betodwa se suppliers a womo ede enuane ekoma sukufo yi eda so ewo nafkofo office enua enuane ene fa woni kohwe ni okita na yoa ene tapoli etwimeko de obo ampesie se ye brode ampesie anase bayire womo nso a womo eka benku echi fish enso eka ho bi Ghana Health Service and penifo aye ha womo ha hai womo tete ni nyina no sapomdi adwumayefo ni tichu ni anesefo no de efa no abu aketem afi omanmu de wani akire obi man so e ha wono madwen pa ni tichu wo ya pomdi mu nsam a Adom TV kase etwaso na say nso ye hu say ye nurses ni ye doctors ni bebre assign if you man mu na say covid achi ni ye hu say man ni bebre nurses ni doctors na akofom nti say no I say omo ye recruitment foforo ekwa brochure nti ni ban bebre o ha o ma join they had when say mpanyimfo na bia o mu nim adwuma no omo bebre na beko anase fododo a wotukwai akwa amono ne koye adwuma no de da wota ye ewu adwuma mu se waje break kakra ekwa akwaje wa home mpanyimfo ni beba wo ho so no na wotukwai akwa amono ne akwa akoye adwuma ayarsabia ba akwa wa santimantem a wodi senseme ewa nurse fo akwantu mu no eyekuma South ayasabia empomudi adwumafo a woye adwuma wasoye a wohwe won ma sabe wadwene ho aka won nso a woye aprehan na afi woye adwuma ewo theater ene de keka ho no gya wo no wo ene wotukwai akwa amanone Dr. Nana Kwesi Blankson ena hwe akire se medical director debia on a daily basis no yena nurses a yebeti ane se ebi o ma adwuma obebise mu no yesi otukwai okwa abroche and idea esi we beka weekly basis inti ebanisa affect adwuma pa ewo Kumasi South hanum asoye ba ko ewo Kumasi South ya sabia ne ho akire no ewo mpomodin adwumafo akwantu semu no eye bia se oye obi aprehan a wogene to surgical ward enam so ama nurse ni panimpa a wo hwe akire Victoria Safua osei ede nanu ato asemi mu be na in charge we aba ma sister ye unit ho ye nya staff ye adwuma ye wo ye bre iti ayesa na wo so pressure na be da wo so meka say unit na be ye fa because your unit ni be to say male surgical ward nanka ye wo the staff say ye adwuma wo ne obey 2022 and so unfortunately say CA omu roster promo to me because omu oni pa 8 pe ewom se asem so aka Ghana Health Service adwumakuo no nanso akwa hese woni bibia obeye ewo ho
Penimpa be de Dr. Anthony Ofosu Adofo ade ato Adom kase anim se nipa lo botaye a wotu kwae kwa amano ni nyina so kwa akopɛ sika you find it in for ebeyere wo mkete se won tena o man. What is pulling them, and that is the pounds and dollars, which we cannot match. So the pull factor is huge. Yes, and I mean, so if countries have gaps and they have more money than us, they will attract more than we can attract, like the UK, US now. After the COVID, they have huge gaps in nurse availability. So they want to. Dia ya na mpempi yatia NS postini eye wadanfo. Nanso ene yi wobehunu no se postini ye wadanfo akora hu postini penem ni kabababa wodimi kakra adwane fi se wanhwe na posti ache no. Ebra wonya mfonso bia na no bi na asie wo mai post sahenanim mekire IGP Dr. George Kufu Dampare bra suku mofra bi ehun so wo ba America would was someone dededededen ene wono akotwe wo so de wo ekoni fie fi se bambofo enye obi a wo mu di awu so hu bamboni se osrani ana post ni a woni wawu na emom eyo yonko yenhwe de ensemnete enti ye ba suku mu aze ye be pepa ya ho ni a prepare ye ferry a ya juma na ye nanso anintin kola hu ye no mu dwane enti ni tia watwa mu ane se ya ba ya be humu se ye juma na ye nyina ba bia to sin a pacho emu ba ku ni ye hu ye tu hu anamo enti mun kam komanto dem na ye sere mu bebre de twato ya wofo nom a kyerkyerefo eduru ba bi nso a muso mu ka ho na nkola hu ya na ye mu ahye om ebiso onye hwe kura na owa hu kakra bia na okam bibi na onti ase a na opese oja na ho towa oso wa nya mema police achew enne ye pache se ye bese ye kan kire ye mba ni nyina anse police ye nchi obia empo akola akra wa ye bone no kwan ko e befa so ye nu bedi nkomo no enye o kire asem ba nipa bone a omo mpese mu enkola adachi mu oman ye mu dia no mu be nyama sumdwe atena no a nipa mpenifo nkakra o me nipa bone o society nim awo mu mpotem no omo ne yetu o msosa sene be ye omo maye mu bone. Commission on Human Rights and Administrative Justice Ayesra Jehunu say one more enema me sebia wo constitution mu e wosa sraj one more eye no ma hu se mu ba ko no aban no mu a ye wo so de eta wachi no emma eno ka hu binti ena ya na ato apia na se to sini no nene won fin hye aduasa se ya wo pa ho ntoma na pani a wo da no se commissioner e de sansemi etuja. So the major challenge the commission has faced over these years is inadequate funding for the institution that is, for all practical purposes, 3 institutions rolled into one, but funded as if it is only one institution. That is the paradox of this commission. We have tried to explain to government over the years. Even the judiciary has tried in these decisions or judgments to explain that we are 3 in 1, but the Ministry of Finance sees us only as 1 and gives us resources for only 1. That is our problem. So as a result of inadequate funding, the Commission is constrained in the delivery of its multiple mandates. Already, essence to just say, everyone was asked to a one which will be Bremuno, one abon modern ewa, one jumedium. Some of the key achievements the Commission has chalked in promoting and protecting human rights and entrenching a culture of respect for human rights in the country started very early with 1, the Commission leading in advocacy against the practice of trochasy. We also led in promoting the fight against female genital mutilation. FGM is now driven underground and criminalized. Early and forced girl-child marriages, now criminalized under the Children's Act. Adom TV, Badwam Kasia na uguso channel, share live on Facebook /Adom TV, Go TV at 119, and at DSTV at 280. Yadamo Comra Shebede film na enra. Ekokuma wom no hwebedwe fie mu wom eja adwuma no to horomo ya ni nyina ene se
wɔn mo mmarahyɛ bedwafo a wɔn asɛm wɔ court wɔ korɔ no wodi wɔn mo akyi no wɔn makɔ abra na nneɛma ahodoɔ wɔ hɔ no ma na nke wɔ so wɔn nyinaa tena ase no wɔn bobo ho deɛ kɔ so wɔ hɔ Adom TV kaseɛ ɛtɔ so obia bibia no egyina hɔ ma constituency sɛ na me gyina hɔ no mo edema kede no saa na MP bia gyina hɔ no mo de ma constituency iti epɛ sɛ yehu sɛ ye constituency foɔ no ɔmo nte ase sɛ ye baa ebɛsɛ kokogya ye nua court eni nti yentumi ama me yadwuma ana na sɛ yentumi nyɛ adwuma no ayɛ de ahyɛ yɛn sade de a eni ye fa adwuma no nte wɔ no Anu achi, tema central mrashe bedwani is ni Noy Hansen Norte, enso kyerɛ mu sɛ dedom kuma na yɛ no na ɛho ɛnhyɛdan hia. We cannot have a situation where a whole minority, 50% of parliament, would abandon their responsibilities in the chamber to go and follow a legal case. If we are to do that, 90% of the time there will be nobody here to work. So for me, I think it was wholly unnecessary. They could have sent a delegation of a few members of parliament to go and sit and solidarize with their members. Ne krakra no, Rashe bedwani a wogyinam de ma adehye a wɔn wɔ Kentampo North, Joseph Kwame Kuma, enso kasa ye de achitai e ma Adom Kuma e Rashe bedwafie. Enye NDC fo nkwa na asema, enye MPP fo nkwa na asema, enye CPP fo nkwa na asema. Obeso ma no nyina. Nti yenu agi achi question, I represent the whole of Asin North for nyina no represent here. Na se wo represent Asin North for nyina dia. Na say say kiane kin da bia SSA okogina assemble bia na nam wan num bi case no omudi no da bia sa na Aisha Hong Galamsey campaign omudi na sem da bia wo court na da ben ye hyase di cases da bia wo court sa Kasama for Dema MPP vetting committee no ayora obi amoa na ne yo se enipa no a ebeba ho bi biara bibi nti want me anyewa tumo no wo ennafo aduanan enwotwe ya wobetumi afale appeala emu ahwehwemu wo mbeye na afedie kwa akosie no atodwa Adom TV kase ne no edi nkomoye bia bahane ya angina ntuma pass na ya hihie se nipa no ho kwan se oba appeali within 48 hours also appeal a party no appeals committee the appeals committee the beba no party no be called national council say yema nipa no nko anania vetting committee kan no yenso age atum say yenyi mfrim obi oba ha bia question bi how bi kra obi so bia ofu say bia e bia bufo babam obi oba ha bia question mi ho a ya ti abonten ya si kiremu no achiremu a ya san bi sabio ni ate e ho ase me nhye da nka question bi maka se o ene sa ni pa ni ebisa no wa question o se ebisa bia no ebisa no bia so kiremu as far as we are concerned no, we were satisfied. Kane swafo na wo hwe trade and industry so Alan Kojocher Martin ese ne ya woni mu pa se party ma supporters no ya ja wo mo asaram ya jeja wo mo kra na ha dwene yie ne nto abo no won kran ogusu abo e no de sansemi etuja sadia mi kan wan take it serious a ebedu ba bi no o me be ba fufuro no on ka se be wo lebu ye nimu grassroots for no o mo ti munyi obi a party no why dey onim da enu ti ana na kufo do ye be yi no ne se ye nim no ye dan ye nim frititi yes anya ka ye se ye nim no frititi enu achi Mrashe bedwani a wogyinam ema wona ewo Madina Alhaji Abubakar Sadiq Boniface enso ka de to aso se the MPP manyoko no nema sifa etia no bibia da de pefe se owura Alan Kojocher Martin na nembre aso so tumitu franka edema MPP amanyoko no ene the third group no 992 papa yi one na chairman of Young Executive Forum group no CF no so a ni e ko 2000 ene ye Kennedy Japan no group ye group no answer e bin mo ba 2007 and 8 enti enuano se wo so peten na ya mansuro bi so mudindindin ne krakra no constituency chairman ma MPP amanyoko no wa shaman
enso de nsem sei etwa ato. My duty is to welcome anybody who come, but in fact I think Alan is one of the best that can bring us the seat. So as a constituency chairman, what I know about Honorable Alan, I have to say. Togbi Noklu Anuma, ya wano ya Aveno Traditional Council President, ya Paramount Chief, no war Aveno, Mampeni Adom Kwakufuado, Saban Bofo, Omuhiande draw pa, oh, Kronumu, he said, Bambo Moon, some yadia, Echo from Wahua, Oni Adom Kase, etwaso. I want to call on the Akatisa Command to ensure the confidentiality of the identities of informants. Oftentimes, natives complain that there have been leakages of their identity after they have provided information to the command. Situations which endanger the lives of informants. We have identified that Akachi South Command is understaffed and does not have a means of transport. We are calling on the government to ensure that the Akachi South Police Command is provided with a means of transport, and also that their staff numbers are raised to commensurate with the growing population of the Akachi South municipality. Kwa Traditional Council Penifo Apao final right da kwa uhine da sebre ekwa mo boate won e de behye so Adom TV etwaso. Ye share nanam ene oman ne pose skabia e beba abeka finance committee nsam ye baye buya bu hon ta pepe ka ebi e ko fa be do bi ensu e so be contribute e de ama yet media ayata so ekwa wa boate eyi no. Okomfo adwa dede a eneda akomfo a wonum ewa puye mantem mu nyina ano na wode ato akomfo no nyina animu se efiri ehine mebosome de etoso dunum ekopem obubo bosome de etoso aduonu mienu ewa afi mu a empanyinfo atu asi honom se ode eso ato dede yoso no omomodin ase wo bedi so ya mamre nana kwapura benken so sinti ase a ejase oni asase kan ya boso sina na wu eti sa bi na edu tukuko wo ye komfo emoda wam emotro wam emotwene mu sabe yenu ma kristofo obi nye dede information center sane na no kan ye no ye nye dede ti sane nkanfo edi homo wa ye pepepepe wa wunim na so betia mesa wo ye komfo no wa hwe ho so yie na akosi dawuro so kosi twene so ye so mu ne edobren ya eno bedi sane lati. Enwache na busia panyin kwaku be konso ede ye no hyehyeye etudwa asebre okwo hene ene ko man aka adwua bom ene nananom se ye bese ye abremponye a ye de be prapra ye nana da asebre akwa mo aboaten a okwa akura no na ye twato akwa man pese ye ne ade atoko man ani ye sre ko man ya dofo ye ma se ade atu yin won nyina fo ma ho den ene omunim de meboa na da sebre kwa mo aboate otusu mienu na ye twato no ye nye no fefefe enya kwakra kwa Paswafo abedi akire ya wo hwe agrike so ne fa hwe crops ayora ya frempon ado ne yi wo se planting for food and jobs ye to so emienu no wormo pa ho entoma ya wombota ye nyina no esi adwadifo so nkuma ne akese na woni Adom TV kase ne di nkoma a order sansemi edi omu ensem ni bie no aye kan se mobrowafo no ye was special component bi omu a welfare package bi omu omu no benya akandi a so omu de ye omu ku adwuma no a strong minister Dr. Brechampon waye or a serious or sa component no pa or their champagne for say yes na district bia yes omu e was a category no no na special you know munsun to me enye ku adwuma bi yes so ye beyi omano aduane afi omu nsem because there's the phase 2 of planting for food and jobs ye ba be share commercial agriculture medium and large scale say we a minister na we carried away na wa anya careful obeja
smallholder farmers no wɔn nso no wɔn ahyɛ yɛn fitititia eti na saa component bi wɔn a yɛbɛhwɛ wɔn nso na wɔn nso sɛ yɛbɛyɛ a wɔn ne wɔn aggregators nneɛma wɔn hia wɔn de bɛyɛ kua no wɔn this time there is going to be central monitoring and evaluation of bibi a yɛyɛ wɔ kua adwuma mu biara